The words of God, carved on stones, written with paper and ink, translated into different languages to reach out and be read by different races and countries. Time, blood, sweat, and life dedicated by the writers according to the will of God. Many died for translating the words, the manuscripts burnt, erased, and destroyed, and were shoved aside to disappear so that the truth may be hidden. I think it's fair to say that the Dead Sea Scrolls are the most important archaeological discovery of the 20th century. Thanks be to God, the Holy Scriptures survived it all and was preserved even to our times, so that in these modern days it may still be read via new technology of the mobile application. Read and learn the holy teaching. Spread the Word of God digitally. Download and install Omega Digi Bible. The truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you. Ikinatuwa ng mga katutubong Aita sa sitio Manibukyot sa Kapas, Tarlac ang pagdalaw ng MCGI Free Store noong Abril dahil nabigyan sila ng pagkakataong makapamili ng pagkain at groceries ng libre na hindi nila inaasahan.
Pero ang higit sana nilang daing, magkaroon sila ng mapagkukunan ng malinis na inuming tubig. Sana di na nakakambong danom. Nunino po yung makadiyos sa tao, sumapuki kami. Ito po yung anyarang ko po king apong gino, nunino la po ring taong makasawp kening baryo mi po. Mula kasi nang sila ay kupkupi ng kagubatan noong pumutok ang bulkang Pinatubo. Ang sapang ito na 2 oras na lakarin ang pinagkukunan nila ng inumin, pangluto at lahat ng kanilang pangangailangan sa tubig. Subalit kapansin-pansin ang hindi kaaya-ayang kulay ng tubig dito. Hindi namin matsak kung kasiguraduhan ba yung tubig na ininom namin. Pag sa gamin po talaga, uling ara kami pong 2 pisas kuwan nung alimo po kensapa. Dahil sa maruming tubig, sari-saring sakit ang kanilang nakukuha, mapabata o matandaman. Marami ng kawi sa sapa, yun ang nainom namin. Doon nagsimula yung sakit ng asawa ko. Kaya wala akong dahilan. 2 yung namatay, yung anak kong isa, saka yung nanay niya. 2 kami lang natira. Sa amin kako sa kapwa kong katutubo dito sa community, manalig na lang tayo sa Diyos, yun na lang kako po yung gamot. Kasi wala tayong pwedeng lapitan eh. Kung baga, wala tayong choice. Tiis na lang kako kung anong dumating sa atin. Kapag umuulan, nagtsatsaga silang sahurin ang pagpatak nito dahil sa sapa ay putik na ang umaagos. Tag-ulan po, sa yero na lang po may inom sir eh. Nung muna yung tinikal ng yero, may kalawang na, tapos pintura pa. Madumi na po yung tubig. Tinitiis na lang namin po sir kapag tag-ulan. Wala po kami magawa. Makalipas ang 1 buwan, binalikan ng mga kapatid ang mga katutubo upang lubusin ang kanilang kagalakan. Sa pamamagitan ng MCGI Free Potable Water Project, 1 poso ang ating itinayo, kalakip ang mga bagong gamit pang igib. Napakasan namin po, nagkaroon kami ng tubig. Kasing tamis ng tubig sa poso ang kanilang mga ngiti at usal ng pasasalamat dahil may mapagkukunan na sila ng masarap at malinis na tubig. Ay, salamat po, ginapong ginampo kaya sasawa pa ating pumpusong busilak. Yamig kay po king baryo manibukyot. Maraming salamat po. Unang-una, sa Panginoon, malaking tulong at nagpapasalamat ako sa Panginoon. Mabait ng Diyos sa atin eh. Kaya minsan, hindi mo maiwasan na mapayat eh. Sa tulong na nga yan, hindi namin in-step na magkakatuko. Hindi nga po, dumating po yung MCGI po na nakapag-donate po sa amin ng poso. Kalaking bagay po yan. Kumbaga sa amin, ginto na po yan. Hindi namin po matatawaran na kwan po yun. Lagi nating alalahanin sa lahat ng panahon ng ating pamumuhay na ang maging gabay natin sa paggawa ay kung paanong kinaawaan tayo ng Diyos ay gayon tayo mag-abot ng awa sa ating kapwa. Kagaya rin po ninyo kami na mahihirap. Kaya lang, kung po naturuan po mga kapatid sa Members Church of God ng Aral ng Diyos, yun po sama-samang paggawa, pagtulong, maliit man pagka nagkasama-sama, ay malaki po nagagawa. Naway ating maipagtagpos ang ating takbuhin hanggang sa ating abutin ang kasakdalang hinihingi sa atin. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Salamat sa Diyos ng walang hanggang pasasalamat sa pagkakataong makagawa ng mabuti sa kapwa. Milyong salamat sa Diyos!
Muli pong sumaati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid at mga panauhin. Bago po tayo magpasimula sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos, muli po tayong lumapit ang kaya ginaya na Yahoho. Sana yabasya siya na yasya niyang kupon tayong ay dumulog. samuno. Isra mo ada. Biyo mama yan sirawi niyang kupon wa kwanchre na amwa. Ama naming Diyos na yamumpay. sa mga langit, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, Awurade kami pong mga niyang kupon na awasoro. ng aming mga kababayan, Awayan Awurade Yesu Kristo din mo. mga kaibigan Yan wama. ng pakikita Yan na mga yabom salita. yan yan yung kulipa. Salamat po Yan na fufuo. sa oras na ito. Muli mo po kaming pinagkalooban ng pagkakataong Omaje. muling Freso se. at makagugol Yabetiyo wanse. ng ilang sandali ng aming Jaya mga dawa si Sedon yung mo. upang Pasayan pag-usap amay na kanya pase. Yan fa yung ka. sa pagtatawid mo sa amin Ang kasa. sa maraming Fawen sa kapahamakan, mo. pag-iingat Dawa mo se. sa pagkakalaman Abro ginawa diyan. ng aming Free hu bebre mo. higit Yadawa se. aming Sa wabaya ho bay. binibigay mo. Na wamayan di Salamat hiyayin. ganitong Na biyaya bro sa di aming mga buhay. yasira nyina so wamayan. Po ang bawat Yadawa se. nagsusuri Wamayan na kwenya tise wa yabra bomo. ng iyong Yasiraw sa kan wakore biara wosia wensem. Na wahwehwɛ wɔ nokore kwan. sa maraming mga kasamaan. Salamat po, meron pang Wana ganito. wayura na waton na adamu. Wana sa de won ho ahyɛ mo yɛ pii mo no. Yasira wo sa jewon. Yada wase. Sa kwenya ti sei abaye na brabo mo. Matanggap Da kronkron. ang iyong mga banal na Yasira wo sa buwayin. maipamuhay Na yɛnte wɔn nsɛm ase. at mapaging Yasira wo nso sɛ ma yɛ na hoɔden a yɛde bɛte wɔn nsɛm kronkron ase. Na yɛde yɛyɛ adwuma na yɛtumi asom wo. Ɛfiri nnɛ maging ɔpɛ mu nna dodoɔ a ɔbɛma yɛ kwan sɛ yɛnsom wo. Bra wɔma yɛ no nkwa na yɛakwanya. Yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ yɛ fiefoɔ maging sambahayan po kami, Ama. na ma wo nokore Patawarin mo mmra yɛabusua maraming pagkakamali. na yɛ fiefoɔ nyinaa so. Ɛberɛ a yɛsom wo sɛ abusua. Samahan mo kami Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn sini ng ntɔ amin pong na yɛ mmaratoɔ bebree kyɛ yɛn. patwiran. Fa yɛn bɔne nyinaa kyɛ yɛn. Panginoon, Na yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ yɛde sua yi mu a yɛgyina mu bra yɛsua wɔ tenenee nsɛm. Awurade yɛda wo ase. Wɔ wayɛ mu yɛgyina mu wɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Ay
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang gabi po, magandang araw. Anumang oras po kami ay muling nakararating sa inyo sa iba't ibang panig ng Ache, aha, ajo. Welcome po. Sɛdeɛ mokrom mmarasetie biara mote yɛn nka ne kasa biara mote yɛn nka wom na dai. Ma mo nyina akɔ aba ɛba da ɛtɔ so nsia ɛberɛ a yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ɛnɛ ɛyɛ dwowoda bosome da ɛtɔ so nson. Onyankopɔn mmoa na nna hɔ mmɔborɔ. Yɛne yɛn nuanom ayɛ Members Church of God International. Asafo mo return sa from mo biara mo bɛka yɛn ho awo sa berɛ kɔpɔte yi mu ɛberɛ a yɛgu so na yɛsua Nyankopɔn tenenee nsɛm a yɛgyedi na ɛnnɛ yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ deɛ wɔka yɛn ho no da ne yɛ brother Eli Soriano ɛnuanom mɛnkye ɛkɔma mo nyinaa sɛdeɛ mo kurom mmerɛ no setie biara no Baba yɛntoa so na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ. Ano na ɛnɛ yɛn mpaebɔ wɔ biribiyo. Na kung pakinggan ng Diyos ang nsɛmmisa bi sɛ Onyankopɔn ɛtie agya ne ɛna ɛba para sa isang lalaking may asawa sa kanyang asawang babae. Sɛ yɛhunu Nyankopɔn ne mmara nsɛm ama ayerenom ne ekununom ne ne mma na sɛ afiefoɔ no wɔnam Nyankopɔn asɛm so abɔ mpae a mfasoɔ bɛn ɛna de bɛbrɛ wɔn na deɛn na ɛbɛtumi nso ayɛ ama wɔn. Mama yɛnkenkan Yakobo nwoma ati num kyɛmu 16 na monkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho na mommɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho na moanya ayaresa na mpaebɔ a emu yɛ den onipa tenenee ne mpaebɔ a emu yɛ den tumi ɛnɛma bebree Elijah ɔno nso yɛ wɔ nipa te sɛ yɛn ara na wɔbɔ mpaeɛ denden sɛ nsuo ntɔ na ɔbɔ mpaeɛ na ɔsoro motoe abosome mmiɛnsa amfie mmiɛnsa ne abosome 6 na wɔbɔ mpaeɛ bio na asase ɛso na aba yɛn ɛyɛ apam foforɔ no mu nkyerɛkyerɛ yɛde Elijah ɛbɛyɛ hwɛsoɔ Elijah wɔyɛ Nyankopɔn diifoɔ ɛwɔ apam dadaa no mu abra Elijah ehunu sɛ enipa a wɔn abrɛ so wɔnom ɛyɛ abɔnefo sɛmonko no na ohunu wɔ nipa biara na wɔyɛ wɔtenenee ni Elijah na Elia ɛbɔ mpaeɛ sɛ ɛma nsuo ntɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka abɔnefoɔ yi ɛbɛdwendwene na wɔnom asakyerɛ wɔnom adwene firi bɔne a wɔyɛ ho nsuo ntɔ mfie mmiɛnsa ne abosome 6 nsuo antɔ abosome 42 na abura ɔbɔ mpaeɛ sɛ nsuo ntɔ no saa abra no pɛ na nsuo san tɔɔyɛ bio ɔwɔte ne Yakobo ka no James 5:16 bɔnkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho bɔne a yɛbɛka no bamotwɛw woyɛ bɔne a wonkɔpaa wo bɔne mu nka nkyerɛ wo sɔfoɔ sɛ wofom wɔ nnua bi a ka wo bɔne a wayɛ wɔ nnua no nkyerɛ no onua no wafom no ka kyerɛ no gye wo mfomsoɔ tum sɛ wɔ nnua bi wafom wo a ɔbɛgye ne mfomsoɔ tum aka kyerɛ wo Twerɛ Kronkron sɛ deɛ bɔnkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho na mommɔ mpaeɛ na mommobɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho wanka sɛ monkɔka mo mfomsoɔ nkyerɛ mo asɔfoɔ nko a Twerɛ Kronkron nka sa nipa a wafom no ɔno na wɔbɛka wo mfomsoɔ akyerɛ no nipa a wayɛ no bɔne no ɔno nkyɛn na wɔbɛkɔ akɔka wo mfomsoɔ akyerɛ no na afei mommobɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho kyerɛ sɛ me mafom wo a wobɛbɔ mpaeɛ ama me ɛna sɛ wo nso wafom me a ɛyɛ
abompaya ma bompaya ma me na mesme mo bi ma se anatie onipa tenenee nim paibo na nadesre to me enema kesiye yo trosem paibo we se onipa tenenee na beba to me enema kesiye se wonua bi fomu no na obompaye ma no a etumi ade kesiye yo etumi ye enema kesiye ama wonua no a wafomu no Onyankopɔn de ne bɔne bɛkyɛ no boti Mama yankin can 1 John 5:16. So will be hununi nuasa or yabani yanko woman. Amesere. Na when yanko pon bemanonka, the yamawana wa yabania anko o woman. Bunny be or ha a ko o woman. And what the men can say, Mom paye in missa. Yawo bunny sua would woman you know what Twerɛ Kronkron. Baako yɛ bɔne a ɛkɔ owuo mu ɛna baako nso yɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu na yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔnom a ɛnkɔ owuo mu bɔne a yɛamoa paa nyɛ bɔne a nipa no wantena ase nsusu wanyo no ebi a woyɛ mu hyew ɛna ma woyɛ biribi a ɛntene anaasɛ bi a atenka bɔne bi a wonyaayɛ ɛna ma woyɛ bɔne Twerɛ Kronkron sɛ wobɛhunu ne nua sɛ wɔyɛ bɔne yɛnkɔ owuo mu a amɛsere na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu no ɛmu da hɔ. Areti asafo no mu no Nyankopɔn wɔ asafo no Church of God asafo no mu no ɛyɛ nyinaa yɛ sɛdeɛ sɛ wohunu wo nua sɛ wɔyɛ bɔne a mɛnkɔ nkɔdi ne ho kɔnkɔnsa nkɔnkɔdi ne ho nsekuro onua a wɔayɛ wo mfomsoɔ no nkɔnkɔgu n'anim a sɛ wɔbɛdwam asɛdeɛ di kan ne sɛ wo na wɔnua no afom woɔ no bɔ mpaeɛ ma no ɔnte ne yɛ akɔbɔ sɛ wɔnua bi yɛ mfomsoɔ a asɛdeɛ monkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho wanka sɛ monkɔka mo bɔne nkyerɛ mo sɔfoɔ wanka ne saa ɔsɛ monkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho na mo bɔ mpaeɛ mmɛma mo ho onua no a wɔyɛ wo bɔne no wobɛbɔ mpaeɛ ama no yɛn ne Nyankopɔn no mmara nsɛm a wɔ asafo no mu no onua a wɔfom woɔ no wontane no wontwiri no wone no nya aka na afei wonkɔgu ne ho fi ɛnkɔbɔ amansa nyinaa amanneɛ sɛ wɔayɛ bɔne a ɛte sɛ nkɔgu ne mu ase ha yɛnyɛ saa sɛ yɛwɔ ɔdɔ mema yɛn ho a ɔdɔ ɛde bɔne kyɛ bɔne ɛte afoforɔ tebea ase aronti ɔwɔntɛn ne Petro ɛka no wɔ Petro nwoma a ɛdi kan no mu sɛ 1 Peter 4:8 na ne titiri no bɔmfa ɔdɔ a mu yɛ den ɛno dɔ mo ho sɛ ɔdɔ kata bɔne pii so ɔdɔ ne ɔgyeɛ no sɛ woka biribi a ɛnsɛ woka mfomsosɛm a ɛyɛ bɔne wode w'ani wohwɛ adeɛ ni bɔne kwan so a ɛyɛ bɔne wodwene adwene bɔne a ɛyɛ bɔne yɛn ɛwɔ mabusɛm wadwene ho kɛkɛ wonyɛ yɛ mpo ɛyɛ bɔne yɛnkenkan Proverbs 24:9 agyimisɛm tirimobɔ ɛyɛ bɔne agyimisɛm tirimobɔ wadwene agyimisɛm kɛkɛ kora mpo na ɛyɛ bɔne wonyɛ yo afei pɛɛ na wadwene ho wonya mpo ntu ho anamɔ that's why ɛyɛ bɔne ma wo well no ewiase a yɛte mu no da biara adekyeɛ biara no ɛyɛ den a nipa bɛyɛ mfomsoɔ na so yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no mɛnkɔ owuo mu Twerɛ Kronkron no sɛ wohunu wɔ bi a wɔyɛ bɔne yɛnkɔ owuo mu abɔ mpaeɛ ma no sɛ woyɛ mfomsoɔ tie wɔ nua bi a gye wo mfomsoɔ tum gye tum wɔ nua no w'anim onua no bɛbɔ mpaeɛ ma wo sɛ woafom wɔ nua bi a kɔka wo mfomsoɔ wɔyɛ kyerɛ wɔ nua no ɛnyɛ wɔsɔfoɔ no yɛdi kan sɛ yɛka yɛn mfomsoɔ akyerɛ no ɛnyɛ nipa na yɛbɛka akyerɛ no o Nyankopɔn na edi kan ɔno na wɔsɛ yɛka kyerɛ no ka na yɛnkenkan Psalms 32:5
Ɛnnwomete aduasa mmienu nkyɛmu num. Mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to wo, makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Bamɔkyɛw, bɔne no, woyɛ bɔne a, wobɛdi kan apaa wɔ bɔne mu aka akyerɛ wo Nyankopɔn. Na afei, onipa a wofom no ɛna wobɛka wo mfomsoɔ so akyerɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde wɔ bɔne bɛkyɛw. Yɛn di Twerɛ Kronkron ka. Deɛ ka wo brɔfo kasa mu nie. Mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Ayun, sabi po ng Biblia, I will confess my transgressions unto the Lord, not to the Twerɛ Kronkron sɛ, mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Bisa sa Buhano kasam na sɛ, mɛka me bɔne mekyerɛ wo. Wo na mɛka me mfomsoɔ mekyerɛ wo. Na mankata m'amumuyɛ so. ug imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. Maliwanag na sa Diyos natin. Anuanom ayade mu da wɔ pefee sɛ, Onyankopɔn na ɛwɔ sɛ yɛdi kan ɛka yɛ mmara toɔ ɛkyerɛ no. Kapampangan kasam na sɛ, mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Ilocano kasa mu nso wɔka sɛ, mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Maliwanag po ang sabi ng Biblia. Deɛ Twerɛ Kronkron no kaeɛ no, ɛmu da hɔ pefee sɛ, bɔne wɔ hɔ yi, ɛwɔ sɛ Onyankopɔn na ɛwɔ sɛ yɛdi kan ka kyerɛ no. Wɔ Spanish kasa mu no wɔse, na mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Portuguese kasa mu nso ka saa asɛm koro yi. Mɛka me bɔne mekyerɛ wo, na mankora m'amumuyɛ so. Mɛka sɛ, mɛka me mmara to makyerɛ Awurade. Wo na wode me bɔne so musuo kyɛeɛ. Ɛyɛ ade a mu da hɔ pefee sɛ, bɔne wɔ hɔ yi yɛbɛtumi de akyɛ. Etitiriw deɛ wɔayɛ bɔne no, sɛ wɔgye ne mfomsoɔ to mu a, sɛ yɛgye to mu a, Proverbs 28 verse 13. Deɛ wɔkata ne bɔne soɔ no ɛnya prɔmprɔm. Na deɛ ɔka na wɔgyae no, wɔbɛhu no mmɔbɔ. Messiah no kasa mu nso wɔse, na deɛ wɔkata ne bɔne soɔ no ɛnya prɔmprɔm. Na deɛ ɔka na wɔgyae yɛ no, ɔno na yɛbɛhunu ne mmɔbɔ. Kapampangan kasa mu, deɛ wɔkata ne bɔne soɔ no ɛnya prɔmprɔm. Na mmom deɛ wɔka na wɔgyae no, ɔno na wɔbɛhu no mmɔbɔ. Ilocano kasa mu nso sɛ, deɛ wɔkata ne bɔne soɔ no ɛnya prɔmprɔm. Na mmom deɛ wɔka na wɔgyae yɛ no, ɔno na wɔbɛhunu no mmɔbɔ. Ɛyɛ ade a mu da hɔ pefee sɛ, deɛ wɔka ne bɔne no, deɛ di kan ɛkyerɛ Onyankopɔn. Wɔbɛka wo bɔne akyerɛ Onyankopɔn kane. Ɛna afei nso nipa a wɔfom no wɔ no, wɔbɛgye wo mfomsoɔ atum, wɔabɔ mpaeɛ ama no, Onyankopɔn de akyɛ no. Wo a yɛafom wo no, wɔsɛdeɛ di kan ne sɛ, wode nipa no a wɔyɛ wo bɔne no bɔne bɛkyɛ no. Sɛ wohunu sɛ wɔnnua bi afom wo a, fa nipa no bɔne kyɛ no. Yɛn adeɛ yɛ nwanwa sɛ, ɔnyɛ w'abusuani o. Ebi asafo no mu pɛ na mohyiaeɛ. Na saa nipa no dwene wo ho sɛ Nyankopɔn fa wo bɔne nkyɛ wo. Onipa a wafom no wɔ no,
Nyankopɔn wa hye woni no sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma wo. Sɛ ɛyɛ wo na wayɛ bɔne a, sɛ wo na wayɛ mfomso a, nipa a wafom no ɛyɛ ahyɛdeɛ Nyankopɔn ama ne Mmarasɛm sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma wo. Ɛna wo nso so obi fom wo a, wo no a yɛayɛ wo bɔne no, wo nso bɛbɔ mpaeɛ ama nipa a wayɛ wo bɔne no. Eti yei ne wɔ dɔ ne tem a yɛkyerɛkyerɛ yɛn ho wɔ asafo yi mu. Wobɛbɔ mpaeɛ ama deɛ wafom wo. Wobɛsan so asrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ ɔmfa wɔ bɔne ne wɔnom nso bɔne nkyɛ wɔn. Ɔwɔtɛ ne Yakobo se mommobɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho. Monkeka mo mfomsoɔ nkyerɛ mo ho. Na mommobɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho. Na wasa mo yadeɛ wɔ nipa tenenee adesua emu yɛ den tumi yɛ nneɛma bebree. Sɛ nipa tenenee ni na bɛbɔ mpaeɛ a, etumi ade bebree yɔ ma nipa a wɔrebɔ ne mpaeɛ no enya mfasoɔ. Elia ɔyɛ nipa te sɛ yɛn, anaasɛ Elijah ɔyɛ nipa dasani te sɛ yɛn ara. Ɔno nso yɛ bɔne, ɔno nso na ɔwɔ mfomsoɔ. Nanso Yakobo se James 5:17 Elia yɛwɔ nipa te sɛ yɛn ara, na wɔbɔ mpaeɛ denden sɛ osuo ntɔ. Na osuo antɔ asase so mfie 3 ne abosome 6. Ɔbɔ mpaeɛ sɛ mansuo ntɔ, ɛfiri sɛ enipa na ɛwɔ n'abrɛ so na wɔn yɛ abɔnefoɔ sɛ na bɔne na no wɔde ne yɛn kenkan adanse no wɔ Luke 4:25. Luke ahoma ɛti nim kyɛmu aduonu num. Na meka no nokorɛ mu, Elia abrɛ so a ɔsoro mu tow mfie 3 ne abosome 6 na ɛkɔm kɛseɛ baa asase no nyinaa so wɔ no. Akunafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn. Sɛ Sodom kuro Sarepta mu ɔbaa kunafoɔ bi nkyɛn. Pamotɔ bukuni. Na nipa bebree no ana wɔ hɔ saa abra no. Nanso nipa baako pɛ kunafoɔ baako pɛ ɛna yɛsoma Elia ɛkɔɔ ne nkyɛn. Abra kɔm kɛseɛ baa Israelfoɔ so saa abra no Elia abra so no. Kɔm kɛseɛ baayɛ nsuo antɔ mfie 3 ne abosome 6. Nyankopɔn hunu sɛ nipa baako pɛ dwene ho. Nipa baako pɛ, nipa bebree no ana wɔ hɔ. Nanso nipa baako pɛ na Nyankopɔn hunu sɛ wɔkae no ɛna wɔsoma Elia ɛkɔɔ ne nkyɛn. Yɛn kenkan bio. Luke 4:27 na odiifoɔ Elisa abrɛ so no na akwatafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wansoma wɔn mu biara. Nanso wama wɔn mu biara ho amfigye Syriani Naaman. Abra wɔ Nyankopɔn fa Elia kɔɔyɛ no, ana wɔbɛfa Elijah kɔɔyɛ no. Ɛyɛ Elisa ɛna wɔbɛsi n'anan mu sɛ wodiifoɔ, anaasɛ Elisha ɛna bɛsi n'anan mu sɛ wodiifoɔ. Na Elisa abra so nso na bɔne no adɔɔso wɔ wiase. Adetira na akwatafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wama wɔn mu biara ho amfi gye Syriani Naaman pɛ. Anuanom ahunu ana. Ɛno nti ɛbra bɔne bebree ɛkɔ so wɔ wiase no, amumuyɔ pii yakɔ so wɔ wiase. Na mohunu wɔ nipa bi te sɛ Elia anaa Elijah ma no bɔ mpaeɛ sɛ nipa nkae Nyankopɔn akyiri akwan no. Nipa tenenee mpaeɛ bɔ etumi yɛ nneɛma bebree. Na ɔkora wɔ mu wɔ ne sɛ wɔ nipa tenenee ni bɔ mpaeɛ a ɔnya kora nhyɛ mpaeɛ no ase no. Na Onyankopɔn ahyɛ aseɛ kora tie. Afei a wahyɛ aseɛ kora bɛbue wano no. Na Onyankopɔn tie. Yɛn kenkan Isaiah 65:24. Isaiah ngometi aduosia no kyɛmu aduonu nan. Na wɔnya mfrɛ yɛ no mɛgye so. Wɔda so rekasa no mɛtie. Na wɔnya nwie yɛ no. Wɔnya mpo nkasa yɛ no. Afei a wɔkasa no Onyankopɔn betie. Saa na Onyankopɔn tie. Ansa na wɔbetie no mɛgye so. Ade nti ɛna bɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa. Sɛdeɛ asɔfoɔ no ɛyɛ no. Na wonya mpo ɛnyɛ ɔyɛ no. Ade na wonya so bɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa. Mentu nhyɛ wɔ biara so.
Oma yentie baati yonguma 6 verse 7. Na se more bompaya. Mon kasa pi kwa se abosomsomfo. Na wosusu se bon kasa tentinti wobetie won. Enti mo nyesa won na mo ajanim eniyoma ehia mo ansana mo abisa no. Aduti wenyankopon nim na yewa bisade. Ejanu aka no woyizi ya ngoma eti aduosia num enchema aduonu na Isaiah 65 verse 24. Na wanyam frɛ ye no mejeso. Wadaso re kasa no metie. Na so nyankopon so wanyam frɛ no na wajeso a aden ne hu se hia se obekasa sa bekasa tententene abra wanyam pomue wano no watie dada. Ano ti ya Kristo kan se tomorrow bompa ya mon kasa pi kwa sa abosomsomfo every se wonyankopon ni niyoma ehia mo ansa kra na wo bebisa no no wanim di ehia wo dada ye ne de nyankopon tumi ye nyankopon tumi a Twerɛ Kronkron ɛkyerɛkyerɛ ni na afe kra wa hyase ye kasa no afe ya wabuye wano no nyankopon nim de wa koma mu dada muntie de esi ye muntie sa asemi Daniel ngometin kronchemu aduonu mmienu Daniel 9 verse 22. Na ɔkyerɛkyerɛ me na wane me kasa se Daniel afe mafiri aba se merebama wanya ehumumu wonkoto sere fiti asie mu no asɛm firi bae na maba rebɛka kyerɛ wo ɛfiri sɛ wɔdɔ wo sɛ entiti asɛm no ase na hunu adehunu nnumu. Abra Daniel ba bɛbɔ mpaeɛ no. Sabra na Daniel. Ɔbɔ mpaeɛ no de n'ani kyerɛ baabi asɔre dan no wɔ. Wɔma yɛn kenkan Daniel ngoma 9 ankyɛmu du. Na Daniel tew sɛ wakuru kyerɛ atwerɛ no. Ɔkɔ ne fie na ba so dan no etere Jerusalem na wɔkɔ no nankroma anim mprensa dakoro ada wonyankopɔn ase wɔne nyankopɔn anim sɛdeɛ da wɔyɛ no anti Daniel ɛbra wɔte sɛ wakuru kyerɛkyerɛ no wɔkɔ ne fie no ɛsena na ba so dan no mpoma ɛkyerɛ Jerusalem abuebuye na wɔkoto ne nankroma anim dakoro mprensa no wɔbɔ mpaeɛ da ase nyankopɔn anim sɛdeɛ na wɔyɛ no kane no ara every say asɔre dan no mu na nyankopɔn asɔfoɔ no yɛkyerɛkyerɛ nyankopɔn nsɛm ɛyɛ asɔre dan no mu na wɔanom som asɔre dan no mu na wɔanom bɔ wɔn afɔdeɛ asɔre dan no mu na wɔanom edi nyankopɔn no mmara nsɛm so abere biara Daniel bɛbɔ mpaeɛ no atɔda ɔbɔ mpaeɛ mprɛnsa dakoro ɔde n'ani kyerɛ Jerusalem ɔde n'ani kyerɛ asɔre dan no a ɛwɔ Jerusalem no ase ɔde n'ani kyerɛ Jerusalem ɔde n'ani kyerɛ hɔ no kyerɛ sɛ wɔhwɛ hɔ ɔhwɛ Jerusalem ɛhɔ no wɔbɔ mpaeɛ ɔde n'ani kyerɛ na dakoro bi a na Daniel ɛbɔ mpaeɛ no ɔbɔfoɔ Gabriel deɛ ɛbaeɛ ne sɛ Daniel 9 verse 21 brother Daniel mama yɛn kenkan na meda so mere kasa mempai bomu no abɔfoɔ Gabriel ne hunu no ɛne suwade hunu mu no akane no tu ntɛntɛm bɛkaa me anwummerɛ afɔrebɔ bere mu na ɔkyerɛkyerɛ me na wɔne me kasa se Daniel afei mafiri aba sɛ merebɛma wanya hunumu wonkoto sere fiti asie mu no asɛm firi bae na maba rebɛka kyerɛ wo ɛfiri sɛ wɔdɔ wo sɛ entete asɛm no ase na hunu adehunu nnumu ɔbɔfoɔ Gabriel ɛka se wonkoto sere fiti asie mu no
afei na wadiyifoɔ Daniel ahyɛ aseɛ bɔ mpaeɛ no ɛna Onyankopɔn soma ɔbɔfoɔ Gabriel ɔnya mpo nwie ne mpaebɔ no afei na wahyɛ aseɛ no Onyankopɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔtie Daniel nkotosere sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔde ne bɔne bɛkyɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne mamfoɔ Israelfoɔ nso bɛnya bɔne fakyɛ ɔnya kora nwie mpaeɛ no bɔ no o na Onyankopɔn ahyɛ ɔbɔfoɔ Gabriel sɛ ɔsɛ wɔn nkotosere mfiti aseɛ mu no ɛna Onyankopɔn soma Gabriel na asɛm firi ba Nyankopɔn po ahyɛ ne nsɛm na mabare bɛka akyerɛ wo ɛfiri sɛ wɔdɔ wo sɛ odiyifoɔ Daniel Onyankopɔn dɔ no yie ɛfiri sɛ na ɔyɛ nipa teneneeni anuanom mahunu sonsono yɛn da ateneneefoɔ a wɔyɛ sɛtie ama Onyankopɔn ne atuatefoɔ mu Nyankopɔn no ntam sonsono yɛn da ntam muntie Psalms chapter 16 verse 3 ɛnyɛmati du nsia nkyɛmu mmiɛnsa na kronkron fa wɔ asase soɔ no wɔne mani monyamfoɔ wɔ sɔmani koraa Karlekfoɔ deɛ ɔmo sɛ ahoteefoɔ nyinaa te soro mpamotwa ɔmo boa anyɛ nokorɛ anuanom anyɛ nokorɛ ahoteefoɔ no wɔn awuwu kɔ ɔmo awuwu na sesie deɛ Petro ne Paul mo wu ɔmo nya nsɔre ɔmo da so awu ɔmo nsɔre yɛ ɔmo ayɛ nkenkan Tesalonikafoɔ nwoma edi kan eti na nkyɛn mu du nsia 1 Thessalonians 4:16 afiri sɛ Awurade no ara de osebɔ abɔfo panin ne Nyankopɔn totorobɛnto firi soro bɛsane na Kristo mu awufoɔ bɛsɔre kane Pabotɔ yɛwɔ wu sɔreɛ edi kan bi wɔ hɔ na wɔn ewu yɛ wɔ Kristo mu no wɔn na bɛsɔre kane Kristo nya maae na yɛaba abɛka sɛ ahoteefoɔ nyinaa te wɔ soro ahemman mu abɛka sɛ Maria ate Nyankopɔn wɔ ahenni mu sɛdeɛ Karlekfoɔ gyidie kyerɛ wɔn no wɔnya nsɔreɛ Maria nya nsɔreɛ sɛ Kristo sane baa na wɔn bɛsɔre Pabotɔ mo mfa nhyɛ mo tirim mento nhyɛ wɔ bia so medeɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu na meka kyerɛ mo monkae saa twerɛ nsɛm yi 1 Thessalonians 4:16 ɛna John 6:44 Yohane nwoma eti nsia nkyɛmu aduana na Tesalonikafoɔ nwoma edi kan eti na nkyɛmu du nsia moma yɛ kenkan John 6:44 obi ntumi mma me nkyɛn gye sɛ agya a wɔsɔma a me no twe no na me deɛ menya ne no ɛda a edi akyire no ɛno nti awufoɔ sɔreɛ no abɛsi ɛda a edi akyire ɛda atwa to a Kristo mmayɛ mu ɛna awufoɔ sɔreɛ no bɛsi ɛnyɛ nsiiɛ na Kristo mmaa yɛ deɛ ɛne awufoɔ no nyane yɛahotefoɔ no nya nsɔreeɛ ɔmo nya nkɔ wɔ soro ahemma mu wɔda so ɛdedada kamena mu nanso sɛ nnipa binom te asase yi so na wɔnom yɛ sɛtie ma Nyankopɔn na ɔmo de obuo ma Nyankopɔn a Onyankopɔn sɛ na kronkronfoɔ a wɔwɔ asase soɔ no ɔmo ni wɔ soro ɔmo wɔ asase so na kronkronfoɔ a wɔwɔ asase soɔ no wɔne mani monyamfoɔ a wɔsɔ mani koraa ɛyɛ adeɛ so wɔ Nyankopɔn ani ɛyɛ adeɛ wɔ Nyankopɔn ani gye ɛyɛ adeɛ yɛ ni monyam hyɛ ma wɔ Nyankopɔn so bɛhunu sɛ nipa bɔ bra kronkron nipa te ɛyɛ tenenee brɛ mu nti wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn tie wɔn ayɛ nkenkan Proverbs 15 verse 8 mebusa meti dunum nkyɛmu nsia abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na atɛɛfoɔ mpaebɔ deɛ ɛyɛ n'ani sɔdeɛ bawo no ateneneefoɔ mpaebɔ deɛ ɛyɛ n'ani sɔdeɛ nti abere biara bɛba Nyankopɔn anim abɔ mpaeɛ no wɔ Nyankopɔn ani gye nti Onua no a ɔkaa sɛ ne bu afu ne kunu a wɔyɛ Mmarasɛm da bia na wɔteatea no na ne kunu nso ban nyɛ Onua ba yi saa atenkabɔne ne firi wo mu na bɔ mpaeɛ ma wo kunu wobɛtumi asakyera atenkabɔne abufuo ɔtane na ɔwɔ tia no wode ayi firi akoma ne mu ansa na bɔ mpaeɛ ma wo kunu a ɔyɛ wo bɔne no Onyankopɔn bɛtumi asesa nipa sɛ
Obompaye abra wunkuta tenkabane. Obompaye abra woye setie ma Nyankopon ne Mmara Nsɛm no. Onyankopon beti. Woni patene ne mpaebɔ ɛyɛ ade akese. They say Elijah ne Daniel mpaebɔ. Munim Daniel mpae boy. Na ɔbɔ mpae ama wɔn na wɔyɛ bɔne wɔ Israel no. Muntie. Daniel 9 verse 18. Daniel ngometi nkronche mudu watwe. Menyankopon brewasoa siti buye weni na hweyen amamfo ni kura wabɔ wudi wasuo no. Na enya yentene ne so na yade ye ne nkotosere reba wanimi. Na emom wo maburo hunu bebrentira. Daniel eka say O Menyankopon brewasoa siti buye weni na hweyen amamfo mo hwɛ sɛdeɛ na Israel asɛe. Adane amamfo asɛe wɔn ayera wɔn matɔ na de ɛnyɛ tenenee a yɛwɔ nti na yɛde yɛn nkotosrɛ reba w'anim yi o na mbom wɔn mmɔborɔhunu bebree ntira. Daniel renya nwie mpaeɛ no mpo no ɔbɔfoɔ Gabriel Onyankopɔn somaa no ɔkaa sɛ wɔn nkotosrɛ efiti aseɛ ɛna asɛm firi baeɛ maba Rebɛka kyerɛ wo ntam so asakra na Daniel bɛbɔ mpaeɛ no awie no Onyankopɔn yɛ nabisadeɛ ma ne mamfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ de Israel bɔne bɛkyɛ wɔn nti Onyankopɔn hyɛ ɔka ne nsɛm bohunu sɛ hwɛ sɛ wiye no mohunu nsɛm a Nyankopɔn ɛka fa Israelfoɔ wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn mo bɛnya nkwa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛdi bem no Nyankopɔn kyerɛ deɛ wɔn mo Onyankopɔn tie odiyifoɔ Daniel mpaebɔ pamocho mohunu saa no mai enhye ne nso eno ti Church of God asafo ni mu no said the ɔbɔ mpaeɛ no ɛyɛ agya bi abusua agya ɛna bi anamaame na mo yɛ abusuafoɔ na mo ne mɔmma abɔ Onyankopɔn mpaeɛ na mo yɛ setie ma ne nkyerɛkyerɛ a Onyankopɔn tie Onyankopɔn ani gye Nyankopɔn ani gye n'ani sɔ sɛ obetie yɛ mpaebɔ na oni patene ne mpaebɔ so Nyankopɔn ni teefoɔ mpaebɔ so Nyankopɔn ni sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no sie ɛno nti asafo ni mu no yɛwɔ afiefoɔ ebetumi aka sɛ ɛyɛ Nyankopɔn abusua betumi aka sɛ Nyankopɔn fiefoɔ ɛka no Ephesians 3 verse 14 to 15 yɛnti na mede me nkotodwe mɛkoto wagya wafiri ni mofra busua biara ɛwɔ soro ne asase soɔ no Onyankopɔn ɛwɔ afiefoɔ wɔ soro Onyankopɔn wɔ afiefoɔ Nyankopɔn afiefoɔ ɛwɔ soro ɛna bi wɔ asase so Nyankopɔn afiefoɔ a ɛwɔ asase soɔ no ɛyɛ asafo no ana Nyankopɔn fie a ɔsomafoɔ Paul aka ho asɛm wɔ Timothy ngomadi kan timiɛnsa nkyɛmu du mu 1 Timothy 3:15 na sɛ ebi a mekyare a wɔhunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum ne enyinasoɔ no mu Nyankopɔn fie wɔ asase so no ɛyɛ Nyankopɔn asafo ɛnti sɛ ne mfie ana fie ahodoɔ a enipa asisi ade cement ne aboɔ ne ehwehwɛ asiesie no mpo de gold ana sika kɔkɔɔ siesie kura no ɛnyɛ Nyankopɔn fie a Nyankopɔn fie no Nyankopɔn na fiefoɔ no yɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no Church of God yɛfa ntodwa na sɛ bi a mekyere a wɔhunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu obra Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo nokora dum ne enyinasoɔ num Nyankopɔn fie no Nyankopɔn fiefoɔ a wɔ asase so no yɛ Church
of God. Aya di eni pesi. Anya manalo asafo no. Omode omo se Nyankopɔn fie ne wano ma sɔre dan mo ma ye mfankyere. Wano ko wankrat wo manalo asafo no ko wankrat wo de to 1969 kata fa to so doing so. I say, now when Nyankopɔn boy and I know say yan somono, I want the pedie mu na say Church of Christ asafo no mo. Te say efi a mu kunu yi say yan somono wo fie a na honhom te ho. Te say efi fufura a makunu a yatwa wo mfoni na yesum wo mu wo. Wa no say te say wa no ma sɔre dan. Ever say wa mo say Nyankopɔn honhom de wa no ma sɔre dan mu na tie say de wa no sie. Omo say fa kwa honhom kronkron no tie. Yen ayamanalo nensem. Na so dia na Twerɛ Kronkron no ka. Wama yen kan Acts chapter 17 verse 24. Asamafo nyumati dun so nkyemu aduonu nan. Onyankopɔn na wɔyɛ wiase ne de wɔ mu nyinaa. Ɔno ara wɔyɛ wɔsoro ne yasase wura no. Ɔnte asɔre dan a wɔden sa yemu. Ɔsoro ne yasase Nyankopɔn no a Ono wonam ne tumi so abɔ nneɛma nyinaa no. Ɔnte asɔre dan a yɛde nipa nsa sie mu. Pamotwa wo. Yɛn bɛka sɛ nyɛ nokora. Ɔbɛbɔ ato agu. Abere wɔ Twerɛ Kronkron nyinaa mu. Onyankopɔn te asɔre dan yɛde nipa nsa sie mu. Abere Solomon esi asɔre dan wɔ Israel no. Ɛdeɛn na Onyankopɔn kafa asɔre dan na wosi yɛ ho. Onyankopɔn bɛkɔ akɔtena hɔ ana. Wama yɛn kenkani. Isaiah ngoma eti aduonum nsia nkyɛmu nson. Isaiah 56:7. Mede wɔn bɛba me bɛpɔ kronkron no so na mama wɔn ani agye me mpaebɔ fie. Wɔn hye afɔdeɛ ne wɔn kuma afɔdeɛ bɛsɔ m'ani. Mafɔrebukyi so na me fie no wɔbɛfra no mpaebɔ fie ama nipa nyinaa ana ama nyinaa. Asɔre fie Nyankopɔn akowa Solomon si yɛ no Twerɛ Kronkron sɛ yɛbɛfra no mpaebɔ fie. Mpaebɔ fie ɛnyɛ fie Nyankopɔn te hɔ. Everyone will tell Paul say Onyankopɔn na wɔyɛ nneɛma nyinaa. Onyankopɔn na wɔbɔ ɔsoro ne yasase no. Ɔnte asɔre dan a yɛde yɛn nsa asie mu. Nyankopɔn fie wɔ asase so no ɛyɛ asafo no. Nyankopɔn fie ne yɛ asafo no. Ganito po ang nakasulat sa 16. Hindi ba ganinyo nalalaman na kayo'y templo ng Twerɛ Kronkron no ka. Nyankopɔn te asɔre dan ne di pansa asie mu. 1 Corinthians 3:16. Munnim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔre dan. Na Nyankopɔn honhom te mu mu ana. Ɛnyɛ deɛ nipa de ne nsa asie. Na mmom Nyankopɔn te nipa a wɔnom som no wɔn mu. Nipa no ne yɛfrɛ wɔnom sɛ Nyankopɔn asɔre dan. Sɛdeɛ Paul ka kyerɛ Korintofoɔ 1 Corinthians 3:16. Munnim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔre dan. Na munnim na Nyankopɔn honhom te mu mu ana. Munnim sɛ Nyankopɔn honhom te mu mu ana. Enti honhom fam no fa ko Nyankopɔn honhom teɛ no yɛ nipa no ɛnya asɔre dan no a yɛde aboɔ ne anwea sie na nipa de ne nsa sie. Ɛno nti asɔre dan a Solomon esi yɛ no yɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie. Afei sɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie a ɛneɛ awɔ sɛ yɛn nso ɛba mu wɔ yɛn mu bi. Na yɛsane sɛ yɛyɛ Nyankopɔn fie nti yɛfrɛ asafo no sɛ mpaebɔ fie. Ɛno nti asafo no ɛyɛ nipa a wɔn mu ahyia mu a da wɔbɔ mpaeɛ asafo. Wɔyɛ nkurɔfokuo a abere yi na wɔbɔ mpaeɛ. Nipa da wɔn mu bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Anuanom yɛpɛ sɛ mu kunu ne sɛ Church of God asafo no mu no yɛwɔ
don't hwere biara mo mpaebɔ akɔ so wɔ wiase afa na nyinaa na ɔpɛ sɛ wo ne yɛbɔ mpae a wode yɛfrɛ odwumayɛni no ebi a wowɔ adwuma ebi a na ɔmyɛnsa na ɔnan na onum na onsia anaa dɔn bɛrɛ wɔntumi ne yɛ amɔ mpaeɛ ansa na wobɛtumi wokɔ adwuma mu mpo a wobɛtumi ne wiase ama nyinaa bɔ mpaeɛ ɔbɛ sɛ yɛwɔ mpaebɔ a ɛredi ahim ɛwɔ yɛn nkɔmmɔdi afidie so wɔ wiase afa na nyinaa yɛn anuanom a wɔwɔ asafo no mu nyinaa ansa na yɛbɛda ansa na yɛbɛsɔre afiri yɛn nna mu yɛwɔ asɛdeɛ bi si yɛbɔ mpaeɛ efie a Solomon asie no wɔ Israel no yɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie Onyankopɔn frɛ no sɛ mpaebɔ fie sɛ asafo a wɔyɛ mmerɛ mu no yɛfrɛ no Nyankopɔn asafo Church of God sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛaka afiri Twerɛ Nsɛm no mu deɛ a ɛne yɛwɔ sɛ yɛhunu asafo no nso sɛ mpaebɔfoɔ anaa mpaebɔ fie ɛno nti a yɛwɔ dɔnhwere biara mo mpaebɔ na mmom ɛkɔ so wɔ mmea ahodoɔ wɔ wiase afa na nyinaa ɛna mpaeɛ no a yɛrebɔ no yɛmmɔ mpaeɛ tententen nkasakasa pii kwa na sɛ obi antumi amɛka yɛn ho wɔ mpaebɔ mu ɛwɔ dɔn kopɔtee mu a dɔn foforɔ mu no obɛtumi ne ama foforɔ abɔ mpaeɛ yɛwɔ nkɔmmɔdi afidie ahodoɔ wɔ hɔ internet so wofa wo phone a ɛno sɛ woatwe agu wo phone so wobɛtumi ne yɛabɔ mpaeɛ aberɛ biara na Onyankopɔn tie ateneneefoɔ mpaebɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛyɛ mpaebɔ fie ɛna Onyankopɔn tie wɔn a ɛwɔ Nyankopɔn fie no mpaebɔ ɛfiri sɛ deɛ ɔdi Nyankopɔn fie no anim kan ana Nyankopɔn asafo no anim kan ne yɛ Kristo wɔma yɛn kenkan Hebrifoɔ nwoma etimiɛnsa nkyɛmu nsia Hebrew 3:6 na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba Kristo na odi efie ne so mpanin yɛn san kenkan yɛbio Hebrifoɔ nwoma eti du nkyɛmu de no nsia Hebrews 10:21 na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti yɛwɔ Nyankopɔn fie no so sɔfo kɛseɛ saa sɔfo kɛseɛ no yɛ Kristo na odi Nyankopɔn fie no so mpamotwa mɛsen abɔ so bio na Nyankopɔn fie na Kristo edi mu sɔfoɔ na wɔsan so da fie na no na wɔsan so yɛ mu sɔfo kɛseɛ na wɔsan so yɛ panin wɔ fie hɔ no saa fie na yɛ fie bɛn yɛn kan ne bio 1 Timothy 3:15 ma hwɛ no akɔka sɛ yɛbɔ Twerɛ Nsɛm baako so bio ɛyɛ sɛ bɛbɔ so bio aka akyerɛ mu sɛ yɛn yɛ Nyankopɔn mmara nsɛm ɛfiri sɛ yɛn nipa deɛ ɛwerɛfire wɔ yɛn ho yɛwerɛfire adeɛ Nyankopɔn na ɛho nya so bɛka asɛm baako akyɛ ne da bi aka daabi wɔ Nyankopɔn deɛ ne werɛmfire adeɛ efie no a Kristo di soɔ no yɛ Nyankopɔn asafo no Church of God na sɛ ebi a metwɔre wɔhunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra wɔ Nyankopɔn fie yɛ Nyankopɔn te asefoɔ no wasafo nokora dum ne nyinasoɔ no mu wɔkasa foforɔ bo nso saa ara ɛka asɛm korɔ no a tena sɛ ebi a metwɔre a wɔhunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wobu wo bra ɛwɔ Nyankopɔn fie nti Nyankopɔn fie no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛhɔnom na ɛwɔ so yɛhunu yɛn ɛhɔnom na Nyankopɔn ɛsɛ sɛ wɔhunu yɛn sɛ yɛyɛ mpaebɔfoɔ yɛyɛ nipa wɔpɛ mpaebɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ afei ɛbɛyɛ na Nyankopɔn watie yɛn mpaebɔ na ɛba mpaebɔ mu a pamotwɛw yɛwɔ nsiesie yɛwɔ afutuo bi a ɛwɔ so yɛdi so yɛwɔ ɔnam a ɛwɔ so yɛde yɛ adwuma pamotwɛw Mmarasɛm yɛ sononko firie ɛyɛ nsiesie anaa nneɛma a ɛbɛyɛ ama na yɛ ne kwan so wɔn woyɛ adeɛ ne kwan so wɔ no ɛno nso yɛ ade foforɔ binom abisa sɛ na ade na ɛwɔ so yɛ nyinaa yɛbɔ mpaeɛ yɛde yɛn ani kyerɛ faako mo de monhwɛ Catholic asafo mu mobɔ mpaeɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛ afɔrebukyia na nte saa kyerɛ sɛ ɔmo wɔ baabi a ɔmo de wɔn ani kyerɛ ɛbɔ mpaeɛ ɔnaalo asafo no sɛ wɔn mo bɔ mpaeɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛ pulpit no simpie no ɛno nti obi abɔ mpaeɛ obi a wɔ baabi a ɔde n'ani kyerɛ
nti wɔhaw biara ni mu amanneɛ biara ni ho nanso yɛn yɛte bia mu deɛ yɛpɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛkyerɛ wɔ Nyankopɔn ne kwan so ne kwan so ma no yɛ fɛfɛɛfɛ mede ba bɛkyerɛ mu sei ɔyɛ sɛ deɛ ebinom bɔ mpa yɛ ebi bɔ mpa ebi tete hɔ ebi abu nkotodwe ebi abɔ wɔn tiri ase ebi tete fam pamotɔ hwɛ a ɛwɔ ne kwan so anaa ɛyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ sɛ yɛyɛ na ne mmara nsɛm a yɛnyɛ ne fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so 1 Corinthians 14 verse 40 Monya de nyinaa fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so yɛbɛyɛ ade nyinaa fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so sɛdeɛ yɛbɛyɛ ade nyinaa fɛfɛɛfɛ na yɛ ne kwan so ne kwan so wɔ nti arontia maka kyerɛ nuanom wɔ nhyia dan mu nkurase ɛhɔ nom yɛ atɛkyɛ mfuturo bi a wokɔ asɔre dan mu ana wokɔ baabi a yɛhyia mu no wokɔ nhyia mu no ase no ebi a wonante atɛkyɛ mu ana wotiatia biribi mu ɛna wɔbaeɛ na sɛ wobɛduru asɔre fie hɔ nom a wobɛduru nhyia mu hɔ nom baabi a yɛhyia mu yɛ asɔre no kora wɔ mpaboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a agyanan no a wotie mu no wɔmfa nkɔ ewura dan no mu ɛnsa nkɔbu nkotodwe wɔ atɛkyɛ anaasɛ agyanan a wotie mu no mmɔ mpaeɛ te sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ na sɛ fam hɔ nom nyinaa yɛ fi a ɛne ɛbɛde na nneɛma no ayɛ fɛ na yɛ ne kwan so nti wofiri fie na wɔbaeɛ wo na sɛ ayɛ fi bi a wotietie atɛkyɛm na ɛbaeɛ worɔ mpabɔ no gu dan no na wura mu bɔbɔ no Singapore mekɔ Singapore no mekɔ obi fie meba bɛwura mu ɛka sɛ mɛwura me mpaboa m'ani wuewuyɛ no nipa no ka kyerɛ me sɛ worɔ mpaboa ɔka kyerɛ me sɛ worɔ ɔbsɛ ne fie no yɛde carpenter sɛ hɔ ma mɛwura me mpaboa wokɔ Singapore ano ne wɔ mo amammerɛ woyɛ hwan wobɛworɔ mpaboa sɛ na woawura wɔ mo dan no mu hɔ ɔmo mfa wɔ mo mpaboa nwura fie hɔ ɛfisɛ wɔn mo ankasa mu kora worɔ wɔ mo mpaboa sɛ na wɔn mo wura dan no mu sɛ nipa tumi yɛ saa abura Mose ɛbɛtwe apini wɔ Nyankopɔn ɛwɔ sɛ na ɛbɛpɔ so wɔ no wɔ Nyankopɔn ka kyerɛ no sɛ bura wɔ n'asɛm mpaboa mama yɛn kenkan Exodus ngoma timi yɛn santi mu Exodus 3 verse 5 na yɛwɔ n'asɛm mpaboa na fa kwa wogyina ne yɛ asase kronkron na ɛbrɛ bɛtwe apini wɔ Nyankopɔn ɛwɔ sɛ na ɛbɛpɔ so wɔ no wɔ Nyankopɔn ka sɛ entwi mpini ha wura wɔ n'asɛm mpaboa asase a wɔ nam so no yɛ asase kronkron yɛne mmara nsɛm wɔ Nyankopɔn de maa Mose ɛyɛ mmara nsɛm ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ na mmom ɛyɛ adeɛ ɛwɔ ne kwan so ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛwɔ ne kwan so sɛ yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ a ebi ahyia adam hɔ nom a yɛahyia mu wɔ no ɛnkanka nkurase mowura mpaboa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ase yɛkɔ yɛ nkotodwe nim na yɛbɔ mpaeɛ ɛfam hɔ nom nyɛ fii pɔgno sɛ woyɛ Catholic ni na sɛ wobɔ mpa no de w'ani kyerɛ afɔrebukyia bɔne bɛn na wɔ mu manalo asafo ne so mobɔ mpa mo de m'ani kyerɛ pulpit abɔ mpaeɛ bɔne bɛn na wɔ mu budafoɔ bɔ mpaeɛ mo de m'ani kyerɛ buda mfoni ni asɛ na wɔn abɔ mpaeɛ na yɛne yɛde yɛne bɛkyerɛ he sɛdeɛ ɛbɛyɛ fɛfɛɛfɛ ne ayɛ ne kwa so ne ne kwa so yɛn nyinaa bɛbi biara ɛwɔ wɔ wiase yɛn nyinaa de yɛni kyerɛ faako yɛde yɛni kyerɛ faako a wɔ Nyankopɔn animuonyam ɛhyɛ aseɛ firi yɛ mama yɛn kenkan Ezekiel ngoma tie de onum yɛn santi mu mmienu Ezekiel 43 verse 2 na hwɛ Israel Nyankopɔn animuonyam refiri apuoyɛ kwan so reba na ne te sɛ nsuo bebree enne na n'animuonyam ma asase hran wodiifo Ezekiel ngoma no ɔsɛ Awurade Israel Nyankopɔn animuonyam refiri apuoyɛ east apuoyɛ na wɔwia hyɛ aseɛ firi na owia animuonyam yɛ ne han ɛhyɛ aseɛ firi apuoyɛ Israel Nyankopɔn no sɛdeɛ wodiifo Ezekiel nkɔmhyɛ no aseɛ no efiri apuoyɛ kwan so ɛno nti yɛyɛ gidi sɛ edi mu paa sɛ wodiifo Daniel tebea mu a abra no wɔba bɛbɔ mpaeɛ a wɔde n'ani kyerɛ apuoyɛ no yɛdeɛ yɛmfa yɛni nkyerɛ apuoyɛ ayɛmfa yɛni nkyerɛ asɔredan bi ana yɛmfa yɛni nkyerɛ baabi hunu biara kɛkɛ deɛ yɛde kyerɛ apuoyɛ baako Israel Nyankopɔn no animuonyam hyɛ aseɛ firiɛ no ɛhɔ no yɛde yɛni kyerɛ apuoyɛ
Omoto enye Mmaransɛm na mom eye nsiesi a awose ye ne fefefe ne kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baabi a ɛde yɛni bɛkyɛ na obi anye n'adeɛ basa wowɔ Philippia man mu wowɔ Naga wowɔ Luzon wowɔ Visayas ana baabi biara wowɔ sɛ wowɔ Hawaii wowɔ Saipan sɛ wowɔ Hong Kong sɛ wowɔ South America sɛ wowɔ America sɛ wowɔ Canada sɛ wowɔ abibima mu baabi biara wowɔ ne wiase no yɛde yɛni kyerɛ faako a Israel Nyankopɔn no animuonyam hyɛ aseɛ firi na ɛyɛ apueyɛ east nti yɛbɔ mpa de yɛni kyerɛ hɔ bɔne bi animu sɛ Catholicfoɔ bɔ mpa yɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛ afɔrebukyia altar obi ankasa Manalo asafo Church of Christ nso ne bɔ mpa mo de ani kyerɛ pulpit no simpie no obi ankasa na sɛ yɛde yɛbɔ mpa ne de yɛni kyerɛ pueyɛ a ade na wubu afuo ade na wɔwɔ kasa yɛwɔ Twerɛ Kronkron mu nyinasodeɛ ɛne sɛ yɛyɛ nsiesie ɛwɔ sɛ yɛne fɛfɛɛfɛ ɛfisɛ obi de ani kyerɛ toilet no obi de ani kyerɛ ha obi de ani kyerɛ na obi yɛyɛ a wohwɛ a ɛɛfɛ anaa ɛnyɛ fɛ ɛyina yɛyɛ adeɛ baako a na ɛfɛ saa na anuanom a wɔ Nyankopɔn asafo no mu teɛ Church of God asafo no saa na yɛyɛ nneɛma 1 Corinthians 1:10 na anuanom menam yɛn Awurade Yesu Kristo din so metum ɔfo sɛ ma onyinaa nyɛ anokorɔ na mpaapaamu amma mu na mmom mu abɔ mu awie pɛyɛ adwene korɔ ne nsusuyɛ koro mu anuanom a wɔwɔ asafo no mu no awɔ sɛ wɔnya adwene korɔ na wɔkuta adwene baako nti wɔhaw biara animu nim na medi minim ebinom toto hyɛ yɛn so ɛka sɛ wode w'ani akyerɛ pueyɛ asum awia wɔmɛ kɔ akɔkenkan Ezekiel nwoma ne sɛ wɔn a ɛwɔ Israel ɔmo de ɔmo ani kyerɛ awia kɔkoto awia ɔmo bɔ mpa de ɔmo ani kyerɛ awia yɛ kɔkoto awia yɛntumi mfa ne dwuma wɔ yɛn so ade ntira ɔre sɛ yɛmfa yɛn ani nkyerɛ apueyɛ nkɔsom awia nokora wɔ mu no sɛ sɛ adeɛ sa mpo a sɛ adeɛ sa kora na wɔ awia kɔtɔ kora yɛde yɛni kyerɛ apueyɛ ara yɛmfa awia pramatɔberɛ owia no bɛda mfimfini ne nyina kyerɛ de yɛni kyerɛ apueyɛ ɔre sɛ ɛnyɛ Mmaransɛm ɛyɛ nsiesie yɛ afutu a ɛwɔ sɛ yɛne ne kwan sɛ ne kwan so ɛnyɛ bɔne sɛ yɛbɛdi nsiesie so ɛfatɔn sɛ anuanom hyia mu a yɛwɔ nsiesie yɛwɔ nom a yɛne fɛfɛɛfɛ ɛberɛ a yɛhyia mu wɔ no mmɛdidi wɔ nhyiamu no ase ɛnte sɛ binom ɛberɛ a wɔnom ahyia mu no wɔnom didi na ɛberɛ a yɛhyia mu no ba bɛdidi a na daa bi yɛkyerɛ na abɛyɛ wɔkɔm de wo sɛdeɛ koraa no a di nsiesie no akyi mpo abusuafoɔ mu koraa mpo wɔnom wɔ Mmaransɛm awofoɔ ɛwɔ Mmaransɛm ma wɔnom ma yɛwɔ Mmaransɛm mpo wɔ hɔ ma anansiesie mpo wɔ hɔ ma wɔn a wɔyɛ adwuma bɔne bi wɔ mu a na bɔne bi ani mu na de wɔ mu ne sɛ nkurɔfoɔ na ɛkasa tia ne ɛyɛ ɔyɛ no yɛn nyinaa de yɛni kyerɛ apueyɛ yɛn nsiesie yɛgyina asodeɛ ne sɛ yɛpae Israel Nyankopɔn no animuonyam mu aka na apueyɛ ɛna ɛhyɛ aseɛ firiyɛ na ɛyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ asafo adi kan no apueyɛ na ɛhyɛ aseɛ firiyɛ Middle East yɛbrɛ mu no Nyankopɔn asafo no Church of God asafo na ɛhyɛ aseɛ firi apueyɛ asafo yi saa asafo yi ahyɛ aseɛ firi Philippia no man mu yɛn kenkan Zakaria nwoma 8:8 ankyɛ mu nson Zakaria 8:7 sɛ asafo Awurade sie ni hwɛ me ara mere gye me man nkwa afi owia pueyɛ ne atɔyɛ asase so monhwɛ yɛmmerɛ mu no Nyankopɔn ne nkwa gye ne bɛhyɛ aseɛ firi apueyɛ akɔ atɔyɛ yɛhyɛ aseɛ firi Philippian man mu a yɛkɔ atɔyɛ sɛ yɛwɔ atɔyɛ ɔma yɛn kenkan nkɔmhyɛ foforɔ Malachi 1:11 Malaki nwoma ti baako nkyɛmu du baako na afiri owia pueyɛ de kosi n'atɔyɛ no me din yɛ kɛseɛ amanaman mu na wɔhye aduhwam bɔ afɔde ma me din mmaa nyinaa na wɔde ayɛyɛde ho teɛ ba na me din yɛ kɛseɛ amanaman mu asafo Awurade na ɔsie ng mga hentil, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Maliwanag na may mga hentil na nagmamahal sa Panginoon. At ang mga hentil ay
Ayade muda opefese. Ye yade shase free puye. Ekodru atoye. Ye ne kwan no. Sɛdeɛ Israel Nyankopɔn di ne bɛka no. Bɛka atra manamamufuo no. Medi ye kɛseɛ amanamamufuo mu. Efrɛ puye kɔ atoye Nyankopɔn di wanti. Ye mmerɛ mu no. Ye bra ye wɔ mu yi. Nyankopɔn asafo ne hyɛ frɛ puye. Efrɛ Philipia mamu a ɛkɔ atoye. Ye nkuto ne asafo a ɛwɔ atoye a hyɛ frɛ puye. Ɛnɛ nso de wɔ ha no nyina frɛ America. Efrɛ bibi mamu bi mfrɛ puye. Church of God asafo ne nkuto ne bedru America. Bedru Brazil mamu ha. Argentina, Uruguay, South America. Asafo baako pa efrɛ puye. Na akodru atoye. Ɛyɛ asafo yi Church of God asafo yi nko a. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Ɛbɛma Twerɛ Kronkron mu nkɔm hye. Abamu efiri owiye puye. Dekosi na toye no midi. Ye kɛseɛ amanaman mu. Saa nkɔm hye no asafo yi mu na abamu. Ɛhyɛ ase frɛ puye. Na afei akɔ akodru atoye. Empo miamia hodoɔ a yɛafa hɔnom India, Africa, Saudi Arabia, Qatar, Dubai, ne nkuro ahodoɔ a ɛwɔ Middle East. Asafo yi atintim wɔ miamia hodoɔ a yakoro. Ɛno nti asafo yi ɛwɔ nyinasodeɛ. Yɛn aba yɛ adwene mu ana. Amfa no de ɛbɛyɔ. Sɛ yɛde ani kyerɛ puye a ɛyɛ nsiesie, ɛyɛ futuo papa. Yɛde ani bɛkyerɛ puye. Ɛwɔ sɛ ɛhɔnom na Israel yɛ Onyankopɔn no ɛne monyam hyɛ ase afiriye. Ɛfrɛ puye sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no ka. Afei sɛ yɛte saa nneɛma nyinaa ase a pamɔtɔ anuanom ase aba mo nso. Mama mmemmra mo so. Sɛ mo ahunu sɛ obɛbɔ mpae a ehia sɛ wonya akoma mu tie me ɛnte saa na. Sɛ ehia sɛ obɛbɔ mpae a wɔ sɛ wonya tɛkyerɛma mu tɛkyerɛma ho tie ɛnte saa. Okunu no wɔyere bɛtena Nyankopɔn ne nsɛm mu. Nyankopɔn ne mma wɔn tena Nyankopɔn ne nsɛm mu. Sɛdeɛ bɛtie wɔn. Na mpaebɔ mu no yɛkɔ yɛn nkotodwa anim abɔ mpaeɛ. Yɛde yɛn mɛbutu wɔ abɔ mpaeɛ. Ɔbɔ mpaeɛ a wɔn kasakasa pii kwa. Hwɛ anim sɛ abere biara bɛbɔ mpaeɛ bɛbu nkotodwe de wɔn anim abutu fam. Yɛde yɛn kyerɛ puye bu nkotodwe de yɛn butu fam bɔ mpaeɛ. Yɛbɔ mpaeɛ awia ne anadwo anɔpa ne anwummere mpaebɔ wɔ hɔ yi ɛyɛ ade a ɛnni kwan sɛ wogyae bɔ. Kyerɛ sɛ da biara yɛabrɛ bɔ mu kɔpem sɛ awia no bɛba no bɛbɔ mpaeɛ. Ewiase mma na awie yi a wonya mpaebɔ da. Sɛ yɛnwu yɛ a yɛnya mpaebɔ. Mpaebɔ ni break. Yɛnkɔ yɛ hɔ megye mu. Na wɔ nipa tenenee ne mpaebɔ wɔ Nyankopɔn tie. Ɛmfa so papa bɛn na anuanom ɛde brɛ yɛn. Na sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn de yɛn bɔne kyɛ yɛn. Ɛnkanka brɛ wɔ Nyankopɔn etie yɛn mpaebɔ yɛ wɔ ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛmu sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie. Yɛn kenkan 2 Chronicles 7:14. Na sɛ memma na wɔbɔ me din wɔ wɔn soɔ no brɛ wɔn ho ase. Na wɔbɔ mpaeɛ. Na wɔhwehwɛ m'anim. Na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a bɛso mɛfiri wɔ soro mɛtie. Na mede wɔn bɔne akyɛ. Na masa wɔn asase yadeɛ. Anuanom hunu yɛ. Yɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ o. Na man fo a wɔbɔ me din wɔ wɔn so wɔ Nyankopɔn asafo no. Sɛ wɔbrɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a bɛso mɛfiri wɔ soro mɛtie. Na mede wɔn bɔne makyɛ. Na masa wɔn asase no yadeɛ.
Wa no Nyankopɔn ahye bɔnefakyɛ ne ayaresa ho bɔ. Yɛne Yesu yɛhunu. Yɛne nneɛma yɛhunu no wɔ Church of God asafo ni mu. Sɛ mpaebɔ ɛyɛ adeɛ wohia wɔ yɛabrabɔ mu. Every say, yɛhunu nneɛma bebree. Yɛhunu nneɛma pii sɛ anuanom a ɛwɔ asafo ni mu. Bɛka ne yɛwɔ asɔre fie, yɛwɔ hyia dan bi a ɛde ɛserɛ ɛna ayɛ 1940. Yɛde ɛyɛ ɛserɛ bamboo ayɛ hyia dan wɔ Pasai. Na anuanom ahyia mu na topa yɛtoe. Abra na Japanese foɔ no wɔn mo di wɔn maa ne so wɔ no. Wɔn mo to topa yɛ atɔ beaeɛ hɔ. Na ade wɔn a wɔn mu ne sɛ nipa dodoɔ no a ɛna topa totoeɛ no dade no bi twitwa kɔbobɔ wɔ wɔn. Topa yɛ no toeɛ no dade no bi atwitwaeɛ ɛteteeɛ. Na yɛhyia dan na ɛwɔ Pasai no yɛde serɛ ɛna ɛyɔɔyɛ. Na anuanom bɛyɛ aduonum ɛna ɛwɔ mu hɔ. Me maame na ka saa asɛm yi kyerɛ me. Baako mpo ho anka. Baako mpo ho anka. Na dakoro bi Japanese asraafoɔ ɛyɛ ɔde yɛfrɛ ne sɛ zoni ɛwɔ ne abarama Arion bi ayɛ. Wɔn mo akyekyere mmarima nyinaa. Wɔn mo kɔkyere mmarima no nyinaa atwe wɔn mo aso. Na ɔbarima bi ɔde baage ɛkata n'anim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛhunu no wɔ. Ɛna Japanese sogyani no bɔ nipa no ɔde ade ɛkata n'anim no tuo. Japanese asraafoɔ no ɔmo de bɔ no ɔsan so yɛ bio. Ɔsan so de tuo ne bɔ nipa foforɔ ma ne wui. Wɔn abarama Arion yɛbɔɔ ne tuo no tuo nanto. Yɛtutuo no tuo nanto. Ɛdi tuo ne si nipa foforɔ so yɛtoo yɛ na toe. Báwo no wɔn abarama Arion yɛambɔ ne tuo no bio. Japanese sogyani ne sisan na adwene. Abra wɔbɔ yɛ nua ne tuo no. Etuo no anto. Yɛnum ne yɛsi ehunu. Yɛbɔ yɛ nua abarama Arion tuo saa abra no. Wɔn Nyankopɔn ne mo ne na hɔ mɔburo mu no. Japanese sogyani ne bɔ ne tuo na so tuo no anto. Betumi aka sɛ ɛnwanwa. Sɛdeɛ mɛka mekyerɛ mo no. Kaa mmienu ato hyɛ yɛn so. Mɛkaa no w'anim. Kaa no nyinaa paapaae. Na mɛba me nana bagɛ ɛka me ho. Na wɔda me nan so. Na yɛnam kwan so na wɔda me nan so. Tabrɛ na wɔhyia. Na bere me tie mu meka sɛ mawura de. Anka kaa no na dadeɛ ne ba bɛwɔ m'akyi. Me tie mu no kaa ne gyae. Glass ne nyinaa paapaae. Na so me hu antiti. Wobɛtumi akasa mpa wɔ Nyankopɔn watie. Na sɛ wɔwɔ ohia mu na wɔfrɛ wɔ Nyankopɔn na wobɛtie. Wɔ Nyankopɔn tumi yɛ biribi a nipa ntumi nyɛ. Yɛwɔ tebea pii no wɔ yɛabrabɔ mu. Ɛbɛduru mmerɛ bi a nipa wɔgye wo ho anyɛ. Ɛfa to ho wɔ maame ɛni hɔ. Anaa bi a papa ɛni hɔ. Anaa wo kunu. Na sɛ ɔwɔ amanneɛ a, ane Nyankopɔn na wabɛfrɛ me. Saa tebea no mu no, Nyankopɔn mmoa ɛyɛ ade a wohia ɛwɔ mpaebɔ mu. Ɛmfa to ho, obu afu kunu. Ɔpɛ sɛ wɔ Nyankopɔn tie wo a, abufuo no yɛ yi firi hɔ. Yɛ abufuo no twene. Yɛwɔ nipa bi nim wɔ hɔ no mo a, wɔn mo yɛ bɔne na so mo nim sɛ de wɔn mo yɛ no yɛ bɔne. Wa mo apa nyo, obiara nkyere no. Wɔ Nyankopɔn betumi de wɔ bɔne akyɛw. Is ɔpɛ sɛ wo kunu sesa, yi wo bɔne ni firi mu. Sia so bɛyɛ setia ma wɔ Nyankopɔn na afei bɔ mpae.
ɛna sɛ Onyankopɔn tie wo a wobɛhunu ukunu bɛsesa. Yɛwɔ nua bi de ne ɔpapa te ne kɔtoo mu. Yɛabɔ ne saa. Na yere gyaa no. Ɛfisɛ montumi nsesa no. Ɔbɛte Nyankopɔn sɛ ɔsesa ne papa ani agye saa. Ɔbaa me nkyɛn bɛyɛ ma wa watu ka sɛ brother Eli mɛba na ɔyɛ mɛda dwene. Na me haahan. Na wɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ TV mpo bio. Ɛnɛ wɔmpɛ sɛ ɔbɛnom nsa bia na bia mpo. Kana ne ba no yɛ chacha bɔni. Na ɔyɛ bɔne bebree. Nyankopɔn mpae ɛbɔ asrɛ wɔ Nyankopɔn tumi no ma bebree yɔ. Bɔ mpae srɛ wɔ Nyankopɔn ma wadɔfoɔ. Sɛ wo no yɛ setie nko a yɛbɛtumi anya gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ wɔ Nyankopɔn bi bɛtie yɛ mpae. Wɔ Nyankopɔn yɛ wɔ Nyankopɔn a waka no wɔ kwadwom. Lamentation 3 verse 33. Na ɛfiri sɛ ɛnyɛ ne pɛ sɛ ɔbɛhyɛ obi ya anaa ɔbɛha nnipa ɛma. Onyankopɔn ho nyɛ hu. Onyankopɔn mmoa pa. Onyankopɔn nhyɛ da so wɔ ɔma wabrɛ dabi. Onyankopɔn a yɛasom no wɔ no. Onyankopɔn no a yɛ ne Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ yɛ ne ho asɛm no. Wɔyɛ Nyankopɔn dɔfo wɔ. Ɔyɛ Nyankopɔn a ɔwɔ nteaseɛ. Ɔyɛ Nyankopɔn a wɔte nipa ase. Sɛ wobɛyɛ setie ama no a ansa kora na wɔbɛhyɛ wɔ mpaeɛ ase no. Na Onyankopɔn ahyɛ aseɛ kura tie. Mpo ansa na ɔbɛbɔ mpaeɛ no Onyankopɔn bɛhunu wɔ mmɔbɔ. Onyankopɔn yɛ mmɔborɔhunufoɔ. Ɔte yɛate nka ase. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn mmoa pa ɛnho nipa mmawere. Obetumi anya gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ Onyankopɔn mma amanneɛ biara adesua biara mma yɛn so. Atɔda yɛ wɔ haw. Esiane bɔne a yɛyɛ ntira. Esiane nɔɔma bɔne a yɛyɛ nti. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ kwadwom. Etimi yɛnsa nkyɛmu aduasa nkron. Lamentation 3:39. Adɛn nti na wɔ nipa wɔte ase di amanneɛ ho abooboo. Ɔbarima wɔte ne bɔne mu. Ade na nipa di abooboo. Ade na nipa kasakasa. Esiane ne bɔne a wɔyɛ no. Ɛho asotwe na aba ne so. Sɛ wonyɛ Onyankopɔn hwee a. Onyankopɔn mɛboa pa ɛmɛyɛ wɔ bɔne. Onyankopɔn ma mɛhyɛ da ɛmɛhore. Ɛma wo ma medi abooboo. Yedi abooboo, yedi awerɛho esiane yɛn bɔne nti. Yɛn bɔne ho asotwe a. That's Onyankopɔn no deɛ. Ɔno wanhyɛ da mmɔ wɔ tirimɔdene. Onyankopɔn nhyɛ da metietia wo fa ahodie so daa bi daa. Onyankopɔn do nipa. Ɛno nti na Onyankopɔn soma yɛ ne Awurade Yesu Kristo. Sɛ Onyankopɔn dɔ wiase ni. Ɛno nti na wɔsoma ne dɔba a ɔwoo no korɔ. Ma yɛ na obiara ɔgye no di anyera. Na wanya daa nkwa. Esiane Onyankopɔn dɔ wɔ ma yɛ nti. Ɔno ankasa ne ba ehunu amane. Yɛtwɛn na so bɔ na sɛ nnua mu. Owu ma yɛn bɔne. Yɛn ne Onyankopɔn ne dɔ ma yɛn. Ɔma ne ba ne berɛ. Ɔma ne ba ne hunu amane. Onyankopɔn a yɛnim no wɔ Twerɛ Kronkron no ne Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne wɔdomfoɔ. Sɛ woyɛ mfom so abra ne nkyɛn. Bra bɛsrɛ bɔne fakyɛ. Srɛ Onyankopɔn hɔ bɔne fakyɛ. Deɛ di kan. Na afei deɛ tɔ so mmienu nipa a wafom no no. Deɛ wɔn mfom so atumi wɔ n'anim na afei nipa no bɛbɔ mpaeɛ ama wo. Sɛdeɛ bɛyɛ Onyankopɔn de wɔ bɔne bɛkyɛ woɔ. Onyankopɔn bɛhunu yɛn mmɔbɔ. Na mpaebɔ tumi nam akɛseɛ yo. Ade nkyerɛ. Ɔhaw biara anim. Amanneɛ biara anim. Sɛ amanneɛ biara nso nsene Nyankopɔn. Dadwene biara ne wɔ so sene Nyankopɔn. Sɛ wɔwɔ Nyankopɔn na bɛtumi anya gyidie ne awerɛhyɛmu wɔ Nyankopɔn mu. Wobɛtumi atwe apini Nyankopɔn. Wotwe pini Nyankopɔn wɔ anidaso wɔ abrabɔ yi mu. Yɛnkenka no Hebrews 13 verse 5.
Anuanom ntie. Mo emma sika ni berɛ emma mo abrabɔ mu. Na mo ani nsɔ deɛ mo wɔ no. Ɛfiri sɛ ɔno abra ka sɛ, Mary nyawo, nanso Mary mpa wo da. Mary nyawo, na Mary mpa wo nso da. Eti Nyankopɔn asɛm sɛ mo mma sika ni berɛ mama abrabɔ mu. Mo emma sika ni berɛ emma mo abrabɔ mu. Ade ya wo wɔ no mo wani nsɔ deɛ wo wɔ. Deɛ wo wɔ no mo wani nsɔ. Mo emma sika ni berɛ emma mo abrabɔ mu. Ade ntirɛ. Ɛretɔda. Enipa ni nsɔ ade a wɔn mo wɔ a. Ama wɔn mo kɔyɛ nneɛma ɛnsɛm fata. Ɛde sika ni berɛ na ɛba. Nipa bɛyɛ pɛsɛmi nkuminya. Ebinom wɔ hɔ no mo a ɔpɛ sɛ ɔno nkwa na di biribia. Na ntwinam ɔpɛ sɛ ɔno nkwa na ɛwie. Nkwa no ɔpɛ sɛ ɔno nkwa na ɛnom. Eni mama yɛ ne mmere sika. Ade ntura. Ɛka no mabu sɛm eti du nson nkyɛmu baako. Proverbs 17 verse 1. Kɔntɔm a wosia asomdwie wɔ mu yɛ. Sina efi a afɔrebɔde a wɔko ho ayɛ no ma. Kɔntɔm a wose asomdwie wɔ mu. Sina efi a afɔrebɔde ayɛ mu ma. Afɔrebɔde wɔ mu a wɔko ho ayɛ mu ma. Mahuno. Yɛne ade a wuhia wo de mpo waduane no ɛyɛ kɔntɔm a wose sɛ yɛn sesa wɔ ho. Sɛ yɛ mmɔmɔne. Obiara medi watam. Wo de bia wo firi aduane saa, de bia wo firi na ntwinam saa, nam na de bia wo firi a. Yɛ ɔtɔn nam sɛ hwɛ sɛ waba bɛtɔn nam adi akɔ ne aguo, ne so mpɛ sɛ obetua meka. Wɔn woni sika a na sɛ nsesaawa na abɛwɛ wɔ sum dwo. Wonkɔ firi na ntwinam obi mɛkeka nkwasi asɛm nkyerɛw. Onua sɛ yɛ kɔntɔm a wose sɛ yɛ nsesaawa kɛkɛ kora mpo no a. Bɔsɔ mpae. Onyankopɔn bɛtie. Awurade me da wo se. Wadom a wode adom yɛn. Ɛyɛ kɔntɔm a wose kɛkɛ. Na kɔntɔm a wose no sɛ yɛ nsesaawa wo. Na sɛ mo akyekyɛ. Na obiara nya bi adi a. Awurade me da wo se. Sɛ ɔma ma aduane yɛ te sɛ yi. Ama me mma mpuntuo. Awurade me da wo se wɔ na Awurade Yesu Kristo din mu. Mpo sɛ yɛ kɔntɔm a wose kora no a. Ɛyɛ ade a wɔhia. Ɛsrɛ ɔka me ho. Mepɛ sɛ metete me mma wɔ tenenee mu. Na kyerɛ me ɔkwan pa a memfa so. Maame hunu wɔ ɔkwan. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ne ka no wɔ Mateo nwoma no mu ne ti nso nkyɛmu nso. Onyankopɔn bɛhwɛ wo fiefoɔ so. Bɔ wo Onyankopɔn mpae. Nyankopɔn sɛ mommom na wɔbɛhini mo. Mohwehwɛ no mobɛhunu no. Yɛne wɔ Nyankopɔn a yɛsom no wɔ. Twerɛ Kronkron Matthew 7 verse 8. Na obiara wɔbisa no wonya, na deɛ ɔhwehwɛ no okunu, na deɛ wɔbɔ mu no wɔhini no. Ɛno nti yɛwɔ Nyankopɔn bi wɔ hɔ no ma ɔbɛti. Ɛne da soɔ wɔ hɔ. Nyankopɔn akoa deɛ, n'ani da soɔ nyerɛ o. Ɛmfa to ho.
Wunya obiara ma ne mmoa wo a ebi wo ho. Yewo Nyankopɔn bi wo ho. Wo Nyankopɔn bi te ase. Samania wo ho a. Sa dadwene wo ho a. Opese Nyankopɔn so wo hawa no ma wo. Se wa amania na yewo dadwene bi a. Aho kyerɛ wo ho krampo no a wo de bo wo Nyankopɔn mpae. Ma ya mo Nyankopɔn mpae. Na wo Nyankopɔn bi wo ho no mo ase bedi ne Mmarasɛm so obetie ye ne. Na bibiara nye Nyankopɔn de ne. Ohawo biara ni mu. Ohawo biara nsunsun Nyankopɔn. Wo Nyankopɔn ye kɛseɛ. Wo Nyankopɔn so sene amane yina. De hia no se benya Nyankopɔn mu gidie. Na afe biara bebisa ne yemisa wo Nyankopɔn din mu. Abrantante biara ni mu. Mama yankin kan James 1 verse 26. 1 verse 6, sorry. James 1 verse 6. The Twerɛ Kronkron no kan yi. Na gidie mu na mano misa. Na onye biribiara ho tim efrisa de wo gitim te sɛ po asorɔtwe a amframare bonore di akwaneaba. Verse 7. Emma san onipa no susu sɛ obenya Awurade ho biribiara. Emma san nipa no. Emma san nipa no susu sɛ obenya Awurade ho biribiara. Obiara obɔ mpae wo hihim na wo ne gidie no. Na gidie mu na ma ne misa. Awonye ni sɛ Onyankopɔn bɛyɛ ama na de biara a yɛsrɛ wo Nyankopɔn no. Ɔma yɛ misa no wo gidie mu ne nya Nyankopɔn ma rehwemu. Wo Nyankopɔn betumi ayɛ de nipa ntumi nyɛ. Ɛna abro a yɛsrɛ wo Nyankopɔn wa de ne bisa no wo gidie mu ni kwan sɛ wo nya ntanta biara. Eni kwan sɛ wo nya ntanta biara. Wo Nyankopɔn ne dɔre na ho mɔbro. Wo bisa keke. Yankin kan Philippians 4 verse 6. Mon na enwiri bibiara ha mo ho. Na mo ma de nyina mu. Mo mfa mpae bo. Na nkotosere. Ene ya seda. Ma mo ade sere. Enu Nyankopɔn asum. Na Nyankopɔn na asum dua trante ase nyina aso no. Ba hwa mo akoma. Na mo adwene so Kristo Yesu mu. Amacho Nyankopɔn wasem no mo bɔ hyɛ no mo hunu ana. Mo na nwene biribiara ha mo ho. Ye wono ma bebre no na wo ho ba ma ya da adwendwene. Atoda sika a wo de betua wo light. Unyina mo kane a wo kampo ya wo dadwene. Nya se betwa wo kane yam. Ana wo nya kane a. Wo dwene water bill. Hoka. Wo dwene wo masu school fees. Ho. Atoda aduane mo bedi e kina mpo ya dadwene. Aya wo dadwene sa oyo hia ni a ni nyina ba ya wo dadwene. Atoda de wo besia. Ebia wo kwatwere asɔhwɛ. Usuro ahwa no akodi kuku. Nyankopɔn wasɛm no se. Monna enwene biribiara ha mo ho. Na mo made gina mo mfa mpae bɔ. Ene nkotosere. Ene asada. Ema mo ade sere. Enru Nyankopɔn asum. Na Nyankopɔn asum due. Ayade a wuhia wa brabo mu pa. Na Nyankopɔn asum due. Ama wunya dadwene bebre. Atoda ye woni pa binim wo ho no mo a. Se adesua ne boro won so wo kum won ho. Atoda enipa de numu no bane mom. Abra wan dadwene abro won so no wontumi nyina no a no wode numu no bane ye nyensa no ma Kristofo. A Kristofo how a Kristofo man yensa no ye mpaebɔ. Aseda ne nkotosere.
Mona nyene biribiara ha mo ma no nyamo dadwene. Onyankopɔn biti ya se wotumi ade gina yo. Obetumi aboa ye ni. Ebetumi anam mpae bɔne nkotosoro so. Ani ya sada. Mama mo ade sere. Inru Nyankopɔn nasumu. Na Nyankopɔn asumu biye. Tranti asie nyina so no. Nyankopɔn asumu biye bronti asie nyina so bahwa mo akoma. Mo adwene so Kristo Yesu mu. Mokuni. Sa me titiro abra aba berwa na akokra no. Yahuru sɛdeɛ Nyankopɔn asumu biye. Sɛ yɛ nneɛma wohia sefa. Ebia na wɔda dwene bebree. Odwendwen no ma pii ho abrabɔ yi mu. Dwene pia we Nyankopɔn bi wɔ hɔ betumi abɔ ne mpae. Sɛ wɔ Nyankopɔn na wusu frɛ no a, ɛyɛ na ɛda mu sononko. Sɛ wɔ Nyankopɔn bi a wosom no a, ahohiahia mu no betumi aba ne nkyɛn. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ Hebrifoɔ nwoma 9:19. Anti mama yɛmfa nam mmara adomahe wɔ no anim. Yɛnya mmɔborɔhunu na yɛhunu adom na berɛ sɛ mu aboa yɛn. Aduanom bɛgya nipa da no bɛba. Ada bi bɛba a wobɛhia wɔ Nyankopɔn. Atɔ da sɛ wohia yere a, wohia nyɔnko a, wohia ba, ana wohia kunu, wohia wofo a, yɛbɛhia wɔnom. Da so berɛ bi bɛba a wobɛhia wɔ Nyankopɔn n'asene wɔnom nyinaa. Nyankopɔn n'asɛm no sɛ, nti mama yɛmfa nam mmara Nyankopɔn adomahe wɔ no anim. Yɛnya mmɔborɔhunu na yɛhunu adom na ɛberɛ sɛ mu aboa yɛn. Ano ne no. Ɛberɛ no bɛso. Ɛberɛ bi bɛba yɛbɛhia wɔ Nyankopɔn yɛabrabɔ mu. Ɛberɛ a wowɔ ahohiahia mu paa, wowɔ tebea mu adini mu no, wobɛhia wɔ Nyankopɔn. Ebia na wɔte kae mu, ɛkɔ akɔnya wiemhyɛn na sɛ wiemhyɛn mu na wɔte na ɛkɔ akɔnya wiemhyɛn a, akɔnya wiemhyɛn akɔ nhyia. Wobɛhia Nyankopɔn. Mekae ɛfrɛ wiemhyɛn etwa ne ho wɔ wiem fɛdɛfɛdɛ bɛyɛ sema aduonu. Ɔtɛ kɔhyɛ mu. Sɛka no bɛsi wiemhyɛn no bɛsi wɔ prɛko pa agya bɛtom. Wiemhyɛn no ma mesi wɔ prɛko pa firi sɛ tebea te saa mu no. Wiemhyɛn no tumi ma mesi fam prɛko pa saa. Nti ahia sɛ nonom fa ngo a ɛwɔ mu nyinaa. Ɔro sɛ yɛkɔsi fam prɛko pa a wiemhyɛn no ɛbɛnya akwanhyia. Na ɛberɛ a yɛfiri wiemhyɛn no mu siiɛ no, kae bebree no a na ɛbɛtwa yɛn ho hyia. Bebree. Na ne nyinaa bɛtwa wiemhyɛn no ho ahyia firi sɛ na wɔsusu sɛ agya bɛtom. Ɛberɛ a ne yɛte wiemhyɛn no mu no, yɛmɛkae ne sɛ Awurade hunu yɛn mmɔbɔ. Mɛnkɔ mɛbɔ mpaeɛ. Na menim deɛ na nkurɔfoɔ yɛ. Na ebinom teateam. Na mede na mɛbɔ mpaeɛ. Mɛka sɛ Awurade hunu yɛn mmɔbɔ. Sɛ mawie yɛ ni a, mesrɛ wo. Wɔn a mɛgya wɔn hɔ akyiri no hwɛ wɔn so. Ɛno ne me mpaeɛ. Onyankopɔn ne mo ne na hɔ mɔbɔ yɛtumi kɔsii fam bɔkɔɔ. Ɛfiri sɛ brɔze ma mo ha no ɛwɔ sɛ wofiri wiemhyɛn firi sɛ kwan no ware yie. Sɛ woamfiri wiemhyɛn a wobɛtu kwan dɔnhwerɛ aduonu 25 hours. Baabi wɔ so gye sɛ wotu kwan nansa te sɛ wɔkɔ Amazon a gye sɛ wotu kwan nansa. Wofa fam a wobɛtu kwan nansa. Sɛ woamfa wiemhyɛn a wobɛbrɛ. Ne ɛsiane sɛ ɔlɛpia maa mu mefiri wiemhyɛn kɔɔ Davao. Afei de na nkurɔfoɔ weawea. Afei sɛ
agrada dwasi ewiamuhyan mu ama wiehyan aba bɔ fam na so Nyankopɔn adom nti gya ntom efiri saa abro no na mesuro sɛ mɛfiri wiamuhyan ana ha mpo ba hono bi buya yankwa tribia na pete abɛhwɛ ewiamuhyan no ngin mu tebia te saa mu no obiara tumi mmoa wo so wo wiem na sɛ agya to mu a mo nyina mo bɛhye dwerebe saa tebia no mu no wohia Onyankopɔn mo wa ne ho mmɔborɔ na yɛn yɛsua hunu mɛka nsɛm yi akyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ mɔbɛte aseɛ na mohunu sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no ɛho si hia ɛfa mpaebɔ ho. Mahunu sɛdeɛ mpaeɛ ɛtumi ade kɛseɛ yɔ yɛn yɛ ade kɛseɛ sɛ wobɛsrɛ Onyankopɔn hɔ adeɛ wobɛbi Yesu Kristo din mu a ɛtumi yɛ nɔma kɛseɛ. Ɔma yɛn kenkan John 16:23 na ɛda no moremmisa me biribiara na rɛka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ biribiara mobɛsrɛ Agya no me din mu no ɔde bɛma mo. Sɛ wobɛsrɛ biribiara efiri Agya no nkyɛn a ɔbɛyɛ ama mo me din mu. Ɛno nti yɛde yɛn mpaeɛ ne bɛ na awie yɛ ɛka sɛ Agya ɔnkyɛn ne yɛsrɛ yɛnom nyinaa wɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu ɔwɔ dɔba no din mu ɛna yɛsrɛ na yɛda waseɛ yɛsrɛ yɛda wase wɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu yɛn ne mpaebɔ a tumi wɔ mu yɛnsrɛ wɔ din foforɔ biara mu ɛnyɛ Maria din mu ɛnyɛ Petro din mu ɛnyɛ onipa foforɔ bi din mu na mmom yɛn ne Awurade Yesu Kristo din mu na yɛbɛbɔ mpaeɛ asrɛ ade gyina yɛyɛ ade ɛho hia sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛsan so to nsa afrɛ mu bio kyena ɛbio ɛne da soɔ no sɛ nea wɔbɛsa ne aba yɛba abɛsua Kristo mmara nsɛm a ɛho hia yɛn nkutahodie sɛ anuanom wɔ asafo no mu ɔkwan bɛɛ na wɔn a ɛwɔ asafo no mu ɛne wɔn a ɛwɔ asafo no abɔntene so bɛtumi afa so atena yɛwɔ nsɔre bi no mu wɔnom a wɔnom kyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn no wɔ nansafo ma nkwa no mu wɔn atamfo deɛ wɔnkum wɔnom nanso Nyankopɔn wɔ safo nkyerɛkyerɛ bɛɛ na ɛwɔ hɔ mmara nsɛm bɛɛ na ɛwɔ hɔ ma anuanom ɔkwan bɛɛ na bɛtumi afa so ne anuanom a ɛwɔ asafo no mu atena ne wɔn a ɛwɔ ne asafo no mu nso atumi afa yɔnkoɔ ɛne da so sɛ wɔkyerɛ mmɛsa ne aba onuabara da deɛ gya deɛ aka no hyɛ wo nsa ɛda mo ase bebree ɛda Awurade ase ɛbi ɛda Onyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi aka akɔnya pɛi sɛdeɛ ɛbɛtumi atoa so asua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na ɛbi no yɛretɔn nsa afrɛ mo kyena mommra Onyankopɔn no mowɔ ne na hɔ mmɔbɔdom sɛ yɛwɔ Onyankopɔn no pa yɛsrɛ mo ada wɔmmɛsa nka yɛ ho wɔmmɛka yɛ ho ma yɛnsua Nyankopɔn nsɛm ɛna ɛte ne nsɛm yɛn bɛyɛ da ɛtɔ so nson ɛwɔ yɛde sua mu na ɔkyena ɛna sɛ Nyankopɔn yɛ adoma bɛba so dwene bosom da ɛtɔ so wɔtwe awɔ Ghana ha yi ɔlɛ piama mu ɛbɛyɛ anɔpa no ndu baako ɛbɛbire mu ha ɛda mo nyina ase sɛ mabɛka yɛ no ho ɛda Awurade ase ɛwɔ akwanya pa yi akyerɛ bɔ 130 a yɛtɔ nsa afrɛ mo sɛ ɔma yɛ nyina yɛmmɔ mpa yɛ ma wiase nyinaa sɛdeɛ mo gyidi a mowɔ mu no tie biara na asɔre a na wɔsom biara a mowɔ mu no akwanya wɔ hɔ ama nnipa nyinaa wɔgye wɔ Nyankopɔn twɛde yɛ mpɔndi sɛdeɛ bɛyɛ yɛn nyinaa bɛtumi asrɛ wɔ Nyankopɔn ne ho mmɔborɔ bɛtumi asrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa abɔ mpaeɛ na yɛtumi agyina nneɛma bebree no a ɛmowɔ abrabɔ yi mu yɛda Nyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pɛ te sei na anuanom no yɛhohoɔ ansa na yɛn ntam bɛtetɛ mmerɛ tɛwa yi mu no ɛretɔ nsa afrɛ moma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ mama yɛmmɔ mpaeɛ anuanom.
yɛn agya a wɔ soro ɛwɔ wo daba korɔ no din agya yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn ani sɔ a yɛaboa no yɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya pɛi sɛdeɛ ɛbɛyɛ nyina bɛbɔ mu atie wo nsɛm yɛda wo ase sɛ agya wɔkyerɛkyerɛ yɛn gyidi a ɛyɛ pɛ yɛnim deɛ wotumi yɔ wɔne yɛn Nyankopɔn twede yɛn mpɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aberɛ nyinaa yɛbɛtumi atena ase anidasoɔ mu wɔ yɛn akoma mu yɛwɔ obi a yɛbɛtumi aba ne mpaeɛ ankanka ɛberɛ a yɛwɔ ahotore mu saa nna no mu no yɛnim na yɛhunu deɛ yɛnyɔ agya yɛsrɛ wo sɛ ma wo nkyerɛkyerɛ yi antena yɛn akoma mu no ho a yɛsrɛ wo sɛ ma ne nnua yɛn mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi adi wo mmara nsɛm so yɛsrɛ wo yɛwɔ Nyankopɔn twede yɛn mpɔn a ɔba yɛ ahohoa a wɔtie wɔ nsɛm ho ban yɛsrɛ wo sɛ tie wɔ n'abusua na wɔn adɔfoɔ nso ade sere hyira wɔn yɛn atamfo nom nso ka ho wɔn a wɔdi nkyerɛkyerɛ akyi yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn nyinaa mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ bue wɔ kra biara akoma mu ma yɛn mu biara akwanya ma yɛn ne nsɛm agya yɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho aberɛ a wɔgu so ɛretie wo nsɛm yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn ho ban ɛfiri wɔ sɛeɛ nyinaa mu ma wɔn mo wie wɔ mmara nsɛm nyinaa tie na wate wɔ pɛ a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma ase ansa na awieɛ no yɛakɔ yɛn ahomegyeɛ mu agya abio agya yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa wo nsɛm na yɛgya yɛn dadwene ne yɛn haw ne amanneɛ nyinaa ahyi yɛsrɛ wo sɛ da ahwɛ yɛ abusua so ankanka yɛma agya yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and Baba yɛgyina yɛn nsa nka wɔ dɔ ne nhyira a ɛfiri yɛn agya a ɔwɔ soro adom ayaresa na nkwagye firi ne Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ antena yɛgyina akoma mu ankanka yɛn mma mu sɛsia ne daa nyinaa amen.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other
because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Ama naming nasa mga langit, sa pangalan po ng Awurade Yesu Kristo din mo. Yɛn a wabɔ yɛn, yɛn nyinaa yɛba w'anim kronkron adigya. Agya, yɛda wo ase. Da koro aba abɛtwa mu, yɛabrabɔ mu. Yɛnya wo dɔ, wɔ nkwagyeɛ ho atenka. Ɛwɔm sɛ, yɛn nyinaa yɛ ne gyidie baako mu deɛ. Nanso yɛn mpaebɔ ne sɛ, yɛwɔ Onyankopɔn ne Agya bi a ɔwɔ soro a ɔtie yɛn nyinaa mpaebɔ firi mfitiaseɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ tie mu biara adesrɛ. Hunu w'abɔdeɛ nyinaa mmɔbɔ. Abo sesie tebea a yɛwɔ mu yi. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn mu biara akoma a mu yɛ den. Sra wɔn a wɔdeda yadeɛ mpa so. Sa wɔn a wɔyɛ adeɛ no yadeɛ. Wɔn a wɔyɛ mmere, hyɛ wɔn den. Hunu mmerewa ne nkɔkora ne yɛn mma nyinaa mmɔbɔ. Ne yɛn nanaanom. Yɛsrɛ wo sɛ boa obiara a ɔdi aman so mpanini na wɔn nso a wɔaboa ama yadeɛ ano akɔ fam. Na afei, watumi asɛe amanneɛ a yɛrefa mu yi. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wɔyɛ adɔeɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛnyɛ baako wɔ papayɛ mu. Na yɛntumi nnuru yɛn yɔnko nnipa dodoɔ no nkyɛn. Amoa wɔn wɔ n'ahiadeɛ mu. Na sɛ Agya yɛntia wo pa a, yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo sɛ ma ano aduru a ɛbɛdwodwo yadeɛ no ano ase. Sɛdeɛ yɛtie biara, yɛwɔ gyidie sɛ yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpanyɛ hɔ. Bɛnyaeɛ no hɔ na wonka ho a yɛntumi ntoa so. Agya, yɛagye tom sɛ nyadewa a yɛfa mu yi ɛyɛ yɛn sinintɔ ne yɛn mmeratoɔ ntia. Yɛsrɛ wo sɛ Agya fa kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn.
Agya, ɛsrɛ wo sɛ abere na yɛgya yɛ nkwa na yɛnhyɛ berɛ hyɛ wo nsa. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛ agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Na afei mama yɛn nsa nka ɔdɔ a ɛfiri yɛn agya a ɔwɔ soro, adom ayaresa ne nkwagye firi ne Awurade Yesu Kristo, na Honhom Kronkron mu daa ateneatene ɛntena yɛ akoma mu, ɛnkanka yɛn mma mu, sɛsie ne daa nyinaa. Amen.